Maame ma wo akwaaba mfa wo mbra Ghana Nsɛm TV GH so. Wɔfrɛ me Adwoa Sekyie. Nnora, the president ne press no nya encounter, media encounter. As ɛyɛ nyinaa yɛnim no, ɛyɛ adeɛ a president ahorow a aba nyinaa no, pɛn pii no, wɔn taa nya media encounter. Na nneɛma bebree kɔ so, there were a lot of questions kɔ so. Exchange rate, galamsey, edi mu akotene paa. Ansa na about ɛkwan a ɔfa president pɛ sɛ ɔfa so regulate media space no. Na nsɛm wokɔhwɛ some of the comment a wɔhu abrabɔ ewiase wei wɔhu sɛ woto bɔɔl ɛbɔ dan ɛsan ba o, ɛsan bounce ba back. Ɛna ewiase woamma wo yɔnko ntwa nkɔ a, wo nso wontwa nnu da so. Ate aseɛ sɛ tumi a ebi pɛ nti no, yɛngu binom anim ase ɛfa mpɛ tumi. Ɛnɛ ɛso nsunsuansoɔ no, reality is dealing with this government. Government bi wɔ power no, Nana mekyia wo, Nana Siama. Government bi wɔ power no, nsɛm bebree na ɔpɛ power ɔkeka. Ɛnɛ me a me mete ha yi, mete Netherland ha yi, menim nneɛma a ɛkɔ so wɔ wiase. Nti no, me no, I deal with fact, honesty, fi sɛ menim nneɛma a ɛkɔ so. Nti na nado wɔ power da bia na meka sɛ after COVID no, country biara ni hɔ a asi nanammɔn so. Ɛnɛ wɔ bia a wɔte aburokyire sɛ wote he, wote he, wobɛdi ho adanseɛ sɛ economy biara ni hɔ a asi ne homene so. Ɛnɛ wokɔ yɛn ha shopping mall, mekɔ America na nsɛn a nkyɛn yɛ mehu bi, shopping malls no, stores no bebree afold up after COVID o. Yɛn man mu ha, baabi a meyɛ adwuma, me second job, COVID yɛkɔ, after COVID yɛkɔ bankrupt. Yɛkɔ adwuma Monday, yɛkɔɔ yɛ a, wɔn kyerɛ yɛ sɛ yɛkɔ bankrupt bio. Yɛsan afile for bankruptcy, court na gye atum, yɛsan kɔ bankrupt so. Ate ase, Patrick mekyia wo. Ɛno nti na ne yɛka sɛ na nyɛ ɛnso no, NDC yɛ ne sɛ Nana Addo ɛna wɔyɛ bronsam saa, including the president yɛ ɔte so yi, because ɔmpɛ power. Ɛna Nyankopɔn nso ɔmpɛ bɔne, wɔsi power no mede ama wo som na gye na fa. 8 months ni, obiara bɛdi adanseɛ bi a ɔbɛka no kware. Ntorɔ a wɔn di yɛ nyinaa etwa wɔn to maa sɛ piu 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 piu. Ɛno a press encounter, nsɛm a ɔka yɛ bebree nkyɛ sɛ wotumi hu sɛ asɛm no nsi so. Ebi ne deɛ mde ato screen yɛ no bi. Wokan a, obi bisaa ne sɛ policy bɛn ɛna wɔn de tu dwa sɛ exchange rate no yɛbaa yɛ na dollar no ato is forcing hɔ ahwan. Wɔntumi anka kan wode mo nkan, wɔntumi anka ho. Afei deɛ ɔno agye tu mu sɛ Bank of Ghana sika no a na wɔn de sɔ ɛyi n'asene no a World Bank, ɛnyɛ World Bank mpo. Mekae ɛyɛ Kojo Oppong Nkrumah ɛna the former finance minister Andam ɛne Gideon Boako, NPP foɔ a ɛwɔ parliament, kan sɛ saa deɛ na wɔn yɛ no yɛ artificial, wɔn hwɛ yie. Wɔn yɛ Ghana foɔ, wɔn kan yɛ no, wɔn anye wɔn anye wɔn antum no, wɔn NDC as usual atɛmdidi na wɔn di wɔn atɛm until sɛ World Bank ne IMF bɛka ansa na bank governor no bɛgye atum so. Ate aseɛ, ɛno akyi koraa ansa na document bi pia abɔnten, $4 billion. Ɛno nso so a dollar no antentam. Ɛna ɛnɛ hwɛ baabi a dollar yi wɔn. Reality is exposing them. Saa artificial wei na President Mahama bi nnura a wɔse ɛ easy ɛdeɛ bɛn ne ate so wɔ Ghana. Yɛn nyinaa yɛtɔ nneɛma wɔ Ghana, yɛtea yɛtɔ nneɛma, ɛdeɛn ne ate so? Mummisa nnura nkwalaa bie ɛ bie school a nkwalaa ɛbɛkɔ school ne ade ade yi. Mummisa awofoɔ kam sɛ kae wɔ ɛma anim, ɛdeɛ bɛn na wɔn ate so wɔ ɛno na nkyɛn. Galamsey, mesi galamsey, me deɛ maka, mesi ɛyɛ sɛ President Mahama last Kwabramafo nankasa a ɔno ɔsupport NDC, wɔn nso ɔbɛka nansen sɛ ɛsɛ NDC pakyɛw. Yes, Ama Kofi bu a ɔbɛtena microphone mu, ɔbɛsu saa microphone anim dabi, ɔbɛsu. Ama Kofi bu a ɔbɛsu saa, mese ɔbɛte ne suo saa, ɔbɛsu akɔyɛ krakra biribi saa, ɔbɛte ne suo. Ama Kofi bu a, because ɔno no gyina parliament a ɔgyina hɔ sɛ ɛna Nana Addo ayɛ seesiesie. Ɛnɛ galamsey, hwɛ sɛdeɛ ɛne wɔn ko, nnipa ahwehwɛ wɔn nkwa. Wate aseɛ, ɛhwehwɛ wɔn nkwa ne nneɛma. Afei deɛ nnora wɔse wɔn de small scale foɔ kɔ Australia na wɔn akɔ hwɛ sɛ munya hu hwɛ sɛ mampa Nana Addo kyɛw. Mese mommɛgyina ho mpa Nana Addo kyɛw sɛ moayɛ no bɔne. Mekae me se galamsey ntɔkwa no, adeɛ bi a ɛde sika ba biara no, woko ho ntɔkwa ɛyɛ den because ɛka atɛ. Wɔn sɛ yɛse excavators a abɛgu port anadwo na wɔn yi excavators no. Minister no nso aba aba bɛka sɛ ɛyi o excavators no ɛwɔ hɔ na wɔn clear port hɔ for ɛdeɛ deɛ wɔn di congestion sɛ wɔn ahwan. You see, me se ɛno a galamsey nsɛm yi wɔn sɛ wɔntumi ansa ho question. Wɔtoto paapa so. Afei koraa deɛ ɛtɔɔ mu no, wɔgye too mu koraa sɛ gold board. Ɛnɛ mahu sɛ Joy FM ɛreka ho asɛm. Wɔn putu question to him sɛ galamseyfoɔ gold na gold board wotɔ no. President ne gye too mu. He admitted. Wopa mo nkɔhwɛ. Ɛnɛ mahu sɛ Joy Kwadwo Yanka mo a na wɔn asɔre Akufo Addo so. Akufo Addo yɛ bonsam. Me se Akufo Addo deɛ, o deserve apology. Ɛno a na ɛyɛ me dɛ sɛ wɔn ara nkurɔfoɔ a na wɔn se ɛyi ɛɛ yɛfrɛ no sɛn ɛyi wɔsɛ Akufo Addo ɛnko gara nnura ɔno ara on radio sɛ Akufo Addo in fact fought effort a na ɔwɔ fight galamsey no ohun sɛ aban wei ɛbaa yɛ no mmom sɛ na nneɛma a wɔn yɛ nyinaa no yɛ sɛ wɔn ba bom na wɔn de wɔn nkurɔfoɔ abɛn me sɛ wiase wei ɔho wamma wo yɔnko wofo sɛ wodi wo yɔnko abrɛ a Wate aseɛ? Ɛba wo so. Afei deɛ President Mahama ɛsɛ ha no sɛ amanfoɔ tena media so ɛ create hate speech. Me, ɛfiri sɛ me baa media, I will never sɛ me ba bɛ incite nkurɔfoɔ to hate people. President Mahama te hɔ. In fact, they were the ones sponsoring Kevin Taylor. Obiara nni app wei so a ɔka hate speech than Kevin Taylor. President Mahama na ɔte hɔ ɛna Hontɔ. Hontɔ yi a sɛ ɔwɔ Radio Gold o sɛ ɔwɔ he Hontɔ ɔyɛ NDC ni. Ɛtena hɔ. The videos are there. Nti President Mahama sɛ deɛ wɔn yɛhu sɛ sɛ social media na wohwɛ no. Wanhu sɛ Hontɔ ka sɛ ɔrebɔ mpaeɛ sɛ Nana Addo flight mfa no nkɔhwe hɔ na flight de innocent people koraa hwe hɔ a ɔbobɔɔ Kobe Bryant ne nkurɔfoɔ bebree din. President Mahama wante da. Hontɔ na ɛkaeɛ o, Hontɔ. Wɔkaa saa asɛm wei I think 2022. President Mahama wante. Mugabe, Kumasi. Ɛde asɛm na wɔn anka. Captain Smart. Ɛde asɛm na wɔn anka. President Mahama wote anaa wante. Ɛnɛ deɛ wo se obi se helicopter mfa wo nkɔhwe hɔ nti ɛno ne deɛ wo se mo bɛ regulate you will find the IP address and arrest them ɛnea mo wɔ nipa kyere paa mo bɛ kyere nkurɔfoɔ yie paa wate ase sɛ nka wo kan Nana Addo no Nana Addo no a no mo mu no no eh, the same position sɛ de Ghana fo ama no biara na ne yɛde ama Nana Addo na nyɛ different thing. Sɛdeɛ yɛbɔ wo ho ban na yɛama wo tumi a wokura power no, the same thing Nana Addo na ɔwɔ. Nana Addo ɔyɛ tolerant papa. Wate aseɛ? Captain Smart na ayɛ anam keka ne akye ne 12 times ho ahwan. Captain Smart deɛ na ɔyɛ yɛ a ɛkye no. Wotena ɛ ɛtumi ka sɛ wonim obi a ɔde poison egu obi na sɛ police to nsa frɛ no Nana Addo sim sɛ wotena ɛ sɛ ɔhene bi a ɔte ne baabi sɛbi akɔ yɛ dream wɔ port na wowɔ evidence ɛkyerɛ na kyire wasan afa akyire ɛne nkurɔfoɔ kɔ sɛte ɔhene ne app na sɛ police kyi wa ɛno no aban sim sɛ nneɛma a Captain Smart yɛ yɛ a yɛkye a mo ka no sɛ Nana Addo ɛsɛ wɔyɛ obi a ɔde ne nan ɛyɛ yi sɛdeɛ wo sɛ wo kɛyɛ a nka Sami Gyamfi nka ɔntumi ɛma ma mɛyɛ ɛyi including President Mahama, wo gyina w'anammɔn so frɛɛ Nana Addo Sakawa ma ayi, yɛfrɛ no sɛ Akyem Sakawa. You said it. As a former president, you told president sɛ ɔyɛ Akyem Sakawa. Yɛboa aka sɛ yɛboa. Eti deɛ odi akyire sua deɛ odi ɛyi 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 yɛfrɛ no sɛ deɛ odi anim nanteɛ. So ate aseɛ deɛ odi akyire sua ɛno nti no. Me me mma mɛtena ha mɛyɛ nyaatwom sɛ aborɔnyɛ aka bi nti mebɛ kɔndɛmu aborɔnyɛ. Menka. Wate aseɛ? Me me support insult ba me mɛyɛ saa nyaatwom no because nneɛma a moyɛɛyɛ no that is the cause. Sɛ nka wotumi yɛ bold as a former president that time. Ɛnso no yɛhu sɛ nneɛma no bebree Kevin Taylor nneɛma ɔyɛɛ nyinaa wotaa n'akyi because under your watch ɛna Kevin Taylor ɛba Ghana. Yɛde no fa VIP. Kevin Taylor ba Ghana otumi kɔtena vice pia vice president bɛtena mu. Yɛtumi odidi judges atɛm otumi kɔ court yɛsɛ yɛato agu. Ne nyinaa you heard it. Yɛbɔ ne ho ban with bodyguards. Ne nyinaa na wote hɔ president Mahama wanka hwee. Wanka hwee da under your watch. Nana Addo deɛ ɔnyɛ nipa. Nana Addo eh, was a president like you. Ɛyɛ Ghanafoɔ tumi na wɔde ama wo no biara na wɔde maa Nana Addo no. Sɛ nnɛ yi sɛ wowɔ hɔ na wonyɛ eh, president bio a, ebi a baabi a wowɔ ne power wɔ no ɛyɛ yi no wonnya saa yi no bio. But woanhu sɛ Nana Addo because wopɛ power nti Nana Addo deɛ ɔnyɛ nipa yɛndi n'atɛm yɛnsɛn no. Nana Addo Nyame nhyira wo. I will continue to to pray for that man. Saa man no, so long as I have life in me, da bia mebɔ mpaeɛ ama Nana Addo. Wahu, nti wiase adeɛ a moyɛɛyɛ no. Foɔ, monnue, mo werɛ bɛho na moasu sɛ da 2024 mokɔto aba maa John Mahama, ɔborofoɔ tirimuɔdenfoɔ. Huruyɛ mogya mpa ne tirim da, monnue. Ayɛ a na mepɛ sɛ mekyerɛ mo asɛm bi mu wɔ ha sei, montie no yie. Obi a ɔbaa na wopɛ gyina di panin atɛm na nansa yi na maame nnipa bi mu yɛka panin mu a wote aseɛ. Tie no yie, mo mo nyaatwomfoɔ montie na menka asɛm nkyerɛ mo. Yɛka sɛ obi yɛ panin a, Panin ne deɛ ɔtoto nneɛma yie ma no so nkyirimma so. Panin ne deɛ ɔkorakora nneɛma ma no so daakyefoɔ so. Panin ne deɛ ɔboaboa nnipadɔm ano. Panin ne deɛ ɔhwɛ fie adeɛ yie so ma no kɔto nkyirimma so. Ɔno na yɛfrɛ no panin. Na ɛnyɛ panin kwasea bi a yɛayi no sɛ ɔnni Ghana so. Tie no yie. Ada woyɛ MP, woyɛ minister, woyɛ president, woyɛ hwan? Yɛde Ghana agyapadeɛ hyɛ wo nsa na woakɔtɔn adi, na woafa Ghana agyapadeɛ na wode ama bɔntesoni na ɔde kɔ. Wofrɛ wei sɛ ɔyɛ panin. Mepaakyɛw o, mommisa John Mahama, momfrɛ no ma me awia wei, na mommisa no ma me sɛ me mese Kevin Taylor, ɛdeɛn dwumadie na ɔredi, anyanya biara, ɔyɛ minister, ɔyɛ MP, wɔyɛ hwan? Wɔyɛ hwan ma Ghana? Mfasoɔ bɛn na ɛwɔ Kevin Taylor? Yɛbɛkukuru ayi ɛfrɛ no sɛn? Kevin Taylor yɛbɛkukuru Ghana sika. Mɔborɔni bi yare kɔda hospital a ne yɛama no awu. N'ano yi ara hwɛ nurses foɔ nipa ɛwuiɛ. Na John Mahama tam Ghana sika a na ɔde bɔ akɔhwi bra. Wɔde sika ma hwan sɛ yɛn guarde Kevin Taylor na me medi Kevin medi John Mahama tɛm a wɔbɛka kyerɛ me sɛ mensuro. Ɛnyɛ ansa na John Mahama atwa sene ato hɔ sɛ Kevin Taylor dii Nana Addo atɛm ne mpanyimfo atɛm saa no, wɔnya body guard. Na me medi John Mahama atɛm a, sɛ daakye me nso mɛnya body guard no bi. Enti I'm, I'm not scared. Montie no yie na mo, mobɛsu nisuo because moayɛ nkwasea adwuma. Peter Amewu po NPP aban bɛyi kwaku wɔn ni post bi ni post ah. bi energy minister wayɛ energy minister ɔyɛ last minister last minister mm. ɛna ɔbɛyɛ energy energy minister ɛna ɔba bɛyɛ railways railways mmiɛnsa ɛsɛ wonim kɛtɛ greedy men association ti o ti o kɛsɛ ɛyɛ amewu deɛ no ɛsɛ ofi last minister ɛhɔ ɛdɛ paa ofiri okɔ energy ɛhɔ ɛdɛ ɛhɔ ɛdɛ wu. Na ofiri hɔ kɔɔ railways no, no, kyerɛ sɛ n'adwene ayɛyɛ ne ya. Ɛtu anam abufuo wɔ ne mu. Ɛyɛ ne ya nti, ɛyɛ yawdie. Yes. Ɛsɛ nka sɛ ɔpɛ sɛ ne ɔno nko ara. Yɛmfa no nkɔ finance. Yɛmfa no nkɔ finance. Nka ofiri hɔ no nka ɔkɔ finance. Kwaku, ɛda no a ɛɛ fourth November, no before fourth November kora mpo no, first one na wɔto no August na ɛyi mm. Alan ɛwe basaa no. August 27. Yes, yeah, eventually Alan left the party. Mm. Me kɔ Jubilee House. I saw Peter Amewu coming. Mm-hmm. Kwaku, adansi bɛka no wɔ ha. Wohu Amewu a, wotumi sɛ wasɔ ne dua so abufuo wɔ ne mu na ɔnam hɔ. Yɛmmusa ne sɛ 2024 elections, what did Peter Amewu do for the party? Mm-hmm. Yɛmmusa no. In fact, what the three positions? Yeah, pa ne chow and sakra no contest in the constituency. Yes. So I wasn't surprised. So oh, Lucy, why you didn't put in much effort? No, say uncle. Yes, because, because of.